14 Ahenka 93.3 FM maakye dwumadie yɛbɛhyɛ na afei yɛdedi nkɔmmɔ sane sɛ ɛnɛ no yɛwɔ nkɔmmɔ bebree, yɛwɔ nkɔmmɔ bebree a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yɛdidi ho nkɔmmɔ na ɛtumi nso ɛboa yɛn paa. Yɛwɔ nsɛm bebree ka nti dwumadie no ɛyɛ live on Facebook, Ahenka 93.3 FM. Kɔ na also some of your messages no also wobɛtumi adrop ɛde aba na afei ne akenkan nso ɛde ama mo ama nneɛma atumi akɔyɛ nkan paa. Na assembly members foɔ yi, wɔn nso nsɛm yi akɔyɛ biribi a ɛwɔ hɔnom. Wɔn kyerɛ sɛ agya wiase ɛwɔ yi deɛ, yɛn nyinaa yɛdi bi ana aboa di mma mi ndi bi na ɛkɔba sɛ ɛyɛ baakofoɔ nko a anaasɛ nkurɔfoɔ bi nko a ɛha adwene nso. Wohwɛ assembly members yi a, ɔmo brɛ sɛdeɛ ɔmo ka no, ɔmo brɛ papapapapapapa. Ɛwɔ sɛ mpanyinfoɔ hwɛ na ɔmo etie wɔn mo. Yɛbɛdi mu nkɔmɔ ɛde ama wɔn. Ɔmo kyerɛ sɛ aban no hwɛ no, wɔn pɛ bibi kakra na agya wɔn nso so ngya nto wɔn afutuo mu fa ma wɔn. Agya bosomi bi a welfare wei kura nyɛ salary na ɔmo pɛ. Wɔn nso ɔmo pɛ welfare kakra bi nsa nanso aban no asɛ wɔn nhyɛ da mfi wɔn mo nti ama wɔn apae line papapapapapapa. Ɛyɛ asɛm. Nti wɔn nso so wohwɛ wɔn dwumadi wɔn di a, nokwasɛm, assembly members foɔ no, mene mmienu yɛ adwene sɛ wɔn mo brɛ, wɔn mo brɛ papapapapa. Wɔn brɛ. Ɛwɔ sɛ aban no atwa n'ani ɛde ɛhwɛ wɔn mo. Nti maame nkɔ ahoma no so na yɛnni ɛyɛ nkɔmɔ yi. Yɛne ɛyɛ president ɛde ɛma Ghana Association of Assembly Members ne nkorabata no ɛwɔ ɛyɛ Bono, ɛno ɛyɛ Owura Prince Ata Edward. Ma yɛne no ɛmmɔ nkɔmmɔ. Ɔpanyin wadaro mama mo akye ɛna nopɛ de aba Nka 93.3 FM so ɛwɔ Apueyɛ mantam mu maakye dwumadie ɛso. Mɛgye so, me nua bɛrima. Ɔhene, na apɔmu ayɛ? Nyame adom, asɔre di ahoɔden wɔ hɔ. Yɛda agya no nso ase. Anɔpa yi no yɛba wo nkyɛn a nyɛ bɔne. Ne nyinaa no ɛyɛ about mo assembly members foɔ yi a mokyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ aban no hwɛ na wopɛ biribi nkakra nkakra bi de ma mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a agya mo so adwuma no kɛbɛhyɛ mo den anaasɛ ɛbɛhyɛ mo nkuran sɛ adwuma mo yɛ yi nka prɛ ba bi amfiri baabi a ɛmma ɛkɔba ne saa no a ɛden ɛden ɛden. Na mokyerɛ sɛ aban no anhwɛ no wanka biribi amfa ama mo a, ɛbɛbu nkurɔfoɔ bebree abɛma ma ɛbɛduru baabi assembly members no koraa no yɛnya nkurɔfoɔ ma ɔmo ɛnkɔdi. Ɛnokorɛ saa? Nokorɛ saa, me nua. Mekyia wo, akyia w'atiefoɔ nyinaa. Ɛm sɛ meyɛ akanni ba yɛ ha, meyɛ Bunu no, yɛse amoma ɛma adwuma kɔ so. Sɛ wofa obi no ade no kɔyɛ adwuma na ɔsɔ adwuma no wayɛ so wɔ nneɛma nammɔ a, na ɛsa mmɔsɛn ba bi ma ɔyɛ ne kɛseɛ. Firi 1992 a assembly concept ɛbaayɛ no, yɛ mpanyimfoɔ no yɛyɛ yɛ nyinaa ase sɛ ɔmu nhu nti ama ɛyɛ ade abambuo aba. Me first time a mekɔ assembly ni, but sɛ Nyame ammoa mu a, next election ha menkɔ contest. Yɛbɛka sɛm a kɔpem sɛ deɛ ɛrekɔ so no. Adɛ, womanfoɔ no na ɔmo ehunu sɛ wɔn bɔ nsuo ani anaasɛ wɔn na wɔn si wɔn adwuma nsuo ani ntia? Me manfoɔ nyinaa bɔ maba so sɛ me mmɔde so ani ba aban no a yɛyɛ adwuma de ma no asɛ mada Ghana no, aban no ankasa ɛnrecognize deɛ yɛyɛ no. M'ani nso a mehu sɛ nti a mɛkɔ so a mɛku me ho na mayɛ saa adeɛ no de ama no. I see. Assembly concept, wokɔfa forms a ɛyɛ free. Baako nyɛ sɛ deɛ ɛsɛ ɛkɔ akɔyɛ no, wokɔ se mpa sɛ ɔmmɛto aba mfa ma no. Me nua, akɔyɛ bibi ɛwɔ hɔ. Bi kɔ ɔmo nipa no electoral area no dodoɔ no tu kwan enti ɔexpect sɛ ɔbɛma no kra sika ma no de aba. Wo so wobɛwi no nti no, wobɛkɔ akɔbɔ bosea na wode ayɛ saa adeɛ no. Wowie a, abɛyɛ haw de ato wo so. Na nka ɛno nko mpo nka hɔ na mesrɛ amanfoɔ no mema ɔmo nsa no mmɛto aba mfa ma me na memfa nso me man, but woawie a ɔba abɛkɔ no, ɛno nso wonnya hwee ɛwɔ mu. Asɛm koraa to electoral area no bi na ɔde baa sɛ aban ɛsom no a, ɛno nso wokɔ a DC foɔ mfiw. Enti deɛ wokɔyɛ nyinaa akɔyɛ kwa. Woabɔ ka de sɛ wode ba abɛsom ɔman nipa no a ɔso no n'ani nsɔ deɛ ɔreyɛ no. Haw so a aba a wode kɔ akɔda ma nso bɛbɔ a nso so mfiw. Enti na yɛkɔɛ anaa yɛbae? Enti ayɛ haw kɛseɛ de ato assembly members yɛ so. Yɛ welfare, wokɔ wie a, me nua, asɛm bi ato nyɛ baabi a mfa mfa yɛ ha sɛ ayie ato yɛ mu binom bi maame awu, bi ba awu, but assembly no mfii no. Wɔn bi mfa mma no nti nokwasɛm ni, emu ɛya. Wei na eh, GAMfoɔ yɛatena ase ahu sɛ sɛ aban ammɛhwɛ saa decentralization concept no a wɔde aba no a, mfeɛ du a ɛdi anim ɛbɛduru baabi electoral area bi koraa nni hɔ a wobɛnya nipa ma no akɔ akɔsom. I see. Nanso yɛreka yi, wɔn a wɔyɛ competent a anka wɔbɛtumi ayɛ no hu sɛ haw wɔ mu, na ɔno na ɛmfa ne ho mmɛhyɛ haw mu. Ɛha wɔ mu sesɛn? Haw wɔ mu sɛ sɛ wobɛsoma asɛm to a onnya obi ma ɔnsɔw mu. Oh, okay, okay. Mm. Yɛn nuanom a wɔyɛ MPs yɛ na wɔn a na ɛnenam fam ha yi ara ma yɛto aba ma wɔn. Wɔn deɛ koraa wɔn asetenam ɛdane ne assembly members. Assembly man bi koraa tumi bɛyɛ DC. Onya akwanya na ɔbɛyɛ DC na kyena ɔɔkɔ n'office koraa no so koraa se ahohoɔ wɔ me nkyɛn wɔbɛtena ase 5 hours na wontumi nhunu no. Yɛn nso na yɛ confirm ma wɔn bɛyɛ DC. Na sɛ haw bɛɛ de wei nyinaa san bɛtɔɔ so na yɛde bi si na yɛde ba abɛkyɛ na wasɔ yɛn mu anya asɛm papa bi aka akyerɛ na menya kwan nwura office a, me nua, kyena me ɛbɛ ma ma makɔto aba ama DC bi ma na san bɛyɛ DC wɔ me so bio. Na wei na obi ka sɛ, oh, na sɛ adwuma yi, mo a monim mo nhyehyɛeɛ dada, monim sɛ adwuma no yɛntua ka fitititi nyinaa, nanso duru hɔnom a moko ho a, na dɛn na afei na mo ani abere mo ho yi? Me nua, ɔmo a mpanyinfoɔ a wɔdii kan no amma nneɛma mu anna hɔ amma yɛ se nka bi kora nka emu binom ankɔ. Me mekɔ de na menim sɛ yɛntua ka. Me mekɔ na menim sɛ yɛntua ka. Menim sɛ mekɔsom Ghana, mekɔsom me man na me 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 nkurɔfoɔ, me electoral area. But menim sɛ asɛm to me electoral area na mede kɔ DC bi nkyɛn a, ɔbɛboa me na maba abɛsɔɔvo. But ɛnte saa. Wa wokɔ na sɛ biribi nni wo ho a, me nua, ɛyɛ haw kɛseɛ paa. Me electoral area ha, yɛwɔ school bi wɔ community baako a, school dan mu nyinaa tutu. Atikyafoɔ koraa ɛn ɔmo kɔn no sɛ ɔmo bɛkɔ. Yɛde akɔdan assembly saa ɔmo amfi me. Me na last month metɔɔ 60 bags de kɔmaa saa school no. Efiri mbɔtɔ mu o, ɛnyɛ assembly sika. Na ade teachers me service mekɔ na menya bɛyɛ sɛ 2000 koraa, ɛno so ɛsɛ sɛ ɔmo de ma me no, ɛno so tumi di 4 years anaa 3 years na yɛntua maa me a, mfasoɔ bɛn na ɛwɔ mu? Ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm. But nti I think sɛ wei ɛnyɛ mmerɛ di kwan a mo push. Nti mo push adeɛ nsɛm ebi na mpanyinfoɔ no ɛka kyerɛ mo a mo gye die sɛ wɔn bɛtumi ahwɛ na nkɔmɔ aka mo nsɛm yi aboa mo no. Nsɛm bi bɛyi na ɔyɛ wɔn ka kyerɛ mo? Yɛ first time a yɛhyɛ ase a yɛpush no, yɛto aba yɛn 2019. Yɛbaa no, mpanyinfoɔ bi di anim sɛ yɛnka yɛn ho mmom na yɛn form association na ɛnyɛ kɛseɛ. Na yɛn nyinaa yɛ ano nyɛ baako no nti mfa yɛ haw. Ɛna maa yɛbɛform Ghana Association of Assembly Members, GAM, ɛwɔ the whole Ghana. 16 regions nyinaa yɛwɔ hɔ. Sɛsɛ yɛbɛyɛ baako na yɛayɛ unity na yɛtumi de yɛ haw akɔdan aban. Sɛ aban antie yɛ na ɛna ma yɛka sɛ sɛ wantie yɛ mfeɛ bi di anim no, yɛnim sɛ decentralization nyɛ adeɛ bɛtumi agyina ne nan so biem. Na sɛ ɔpɛ sɛ obiara ne petefo ne nipa no amma a, sɛ wontumi nkɔ fɔɔ so no ma ne mmɛyɛ assembly man. Ntumi. Yɛbɛkɔ so aka ma nkyire ma a ɔmpɛ sɛ ɔmbɛyɛ assembly man ahu haw deɛ ɛwɔ mu. Nti sɛ aban ammɛboa yɛ ankyerɛ sɛ decentralization no yɛ adeɛ a nkotodwe mu agu ano no. Ɛyɛ asɛm bebree, but I think sɛ seesia no mo gu so a mo push, nti yɛnhwɛ mpanyinfoɔ a mobɛtumi nso de ayefa wɔn so, na afei akyire no ɛmu nsɛm a ɛbɛtumi apiepie no na yɛho deɛ ɛbɛsi bi ayɛ sɛ mugu so a mototo nneɛma yi deɛ, yɛnhwɛ ebia na Nyame ayɛ adom na ɔne mo atie ɛyɛ mo ne. But wei a woka no sɛ yie, adeɛ baako a ɛyɛ nwanwa no sɛ wo deɛ ma ne nkonkɔn sɛ yaa na mfie 4 no nso ne yɛnsa nkɔ, wobɛhu nkurɔfoɔ a ɛbɛtu ɔmo ase agu so hɔ. Ɛkyɛ nsɛm na woka. Mfitiaseɛ sɛ deɛ obi nhu ba mema ba ma ma hu yi, ɛne yɛka ho asɛm. Yɛakɔ association, yɛka ho asɛm. Enti deɛ ɔno nso bɛkɔ mu a ɔbɛho so akɔ face the same challenge no, ɔno nso bɛkɔ akɔka. Nti ɛntoa so mmienu mmiɛnsa no wɔn nsa sɛ anyɛ the whole Ghana koraa, mɛsɛ electoral area bi wɔ hɔ, ɛbɛduru baabi na onye obi ma ne nkɔ contest. Yɛ national executive ɛne yɛ di nsawɔsoɔ, nti yɛde ɛhaw no ɛkɔ ma ɔmo nso de fo ɛde de kɔ. Nti ɛbɛduru baabi no, wobɛduru mfeɛ 4 na 5 di anim no, sɛ so ante amma Ghana ha ma yɛhu sɛ assembly concert no ahoɔden ni hɔ bie ma yɛbɛhu. Yɛate. Adikanfoɔ no deɛ anka badeɛ yɛbɛka. Okay, ma yɛn aseɛ no anɔpa yi ne nkyerɛmu a wɔde ama yɛn ne wɔkyena bi anaasɛ adekyeɛ bi no, biribi bi afiri mu asoɛ no nso ba a, na yɛdi mu nso nkɔmmɔ. Yɛda ase anɔpa yi, yɛni asɔ ne nkyerɛkyerɛmu. Wowɔ Region ho. Meba kyɛw ane. Yɛ national president efiri hɔ, Charles Asino. Oh, okay. Mekyia no, ɛna yɛ secretary nso firi hɔ, Dennis. Ɔbɛn. Ɔno ɔmo nyinaa ɛwɔ Western Region. Alright, yɛda ase bebree. Wei ɛyɛ ɔpanyin a ɔno ɛyɛ Ɛbono chapter, Bono Chapter of Ghana Association of ɛyɛ Assembly Members, GAM, ɛna agya ɔne yɛbɔ nkɔmmɔ no, Prince Ata Edward. Wɔn mo ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ wɔn nso nya bi ɛyɛ baabi ade no aduru no, yɛn nyinaa yɛnya nkakra nkakra, yɛnya nkakra nkakra, na agya yɛn nyinaa yɛhwɛ sɛdeɛ nneɛma si bi ɛso ɛbɛtumi akɔ san sɛ nneɛma mu ɔden, nneɛma mu ɔden. Assembly members na ɔmo brɛ o, ɔno mo brɛ pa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 . Saa ara kwa deɛ ɔmo bɛkɔ na nka prɛba koraa wunya. Ɔmo nso adwuma no, ɔmo na ɛyɛ ne nyinaa o. Nkanea sɛe ɛwɔ electoral area yɛ, assembly member yi otwa ho kwan kɔ ebi wɔ nom, ɔbɛpra pra pra pra, wonya na kyerɛ sɛ ɛha adwe bia no sɛ wɔɔka yi o. Nti mpanyinfoɔ hwɛ na wɔn mo ndi ho dwuma nso mfa mma wɔn mo. Yɛgu so esi nkonnwa so, yɛgu so esi nkonnwa so a yɛde ɔman no mu nsɛm nso de ɛsom wɔ. Well, asɛm o, Ghana ɛbɛyɛ yie, Ghana bɛyɛ yie. Fellow Ghanaians, Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Okay, yɛn nyinaa yɛnka mmom na yɛmmoa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a adwuma no nso ɛbɛwie pɛyɛ ama nneɛma atumi akɔ ɛyɛ nkan. Na maame ɛmfa wei ɛma wo nɛ no, ɛberɛ no abobɔ so papapapapapapa, nti yɛtete bi afiri hɔnom a, yɛtete bi afiri hɔnom a. KNY Electronics, KNY Electronics yɛde ɛyɛ ɛnɛ yi TVs ahodoɔ, Bluetooth chargers ahodoɔ, ɛne Bluetooth speakers, games console, games C, CDs and then also ɛyɛ Bluetooth headset ne nyinaa no, ɔmo de bi aba. Computers ahodoɔ ɛne ɛho nso akadeɛ nyinaa no, ɔde bi nso aba. Wɔn nsa etumi ka bi, etumi ɛboa paa. Kyimɔdan ne ne mpata mu no, wobɛtumi nso akɔ akɔtu bi na waba abɛtɔn na wagye do so puo sika no ɛde ɛgu ɛyɛ obotom. Ɛboɔ no da fam paa, ɛboɔ no ɛda fam papapapa. Yɛne ɛwɔ Nkrabopu ne mantam mu no, yɛde yɛne ɛkyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ North Kaneshie, Swanglin, Swan Lake, opposite Holy Trinity bus stop ɛhɔnom ɛna yɛbɛhu no. Ɛyɛ wɔn mo 0205803647, 0205803647 anaa 0244 055, 0244055122, 0244055122. Ɛno ɛyɛ ahoma a bɛtumi nso afrɛ wɔn ɛwɔ soɔ. Bɔ mmɔden na ɛnɛ yi no, wɔn yɛdi nkɔmmɔ koraa no, yɛtumi de nneɛma no egu hyɛn mu na yɛde abrɛw baabi biara nso a ɔwɔ biara na atumi nso aboa wo paa. Eti ɛyɛ ana waka na wahyɛ ne nso. Ahenkan ɛyɛ FM Games and Fun Festival, ɛno nso yɛ dwumadi a ɛba soɔ live a kyerɛ sɛ ɛto dwa ɛwɔ Ahenkan yan aboba no hanom yaa. Nti ɛno nso hyɛ ne nso. Na wei no ɛyɛ akansi, nti no ɔba abɛfa forms no, cool 20 Ghana cedis, na table tennis no, wode wo ho aba abɛhyɛ mu na wabɛbɔ bi. Draft playing no, ɛno ɛyɛ dame, ɛno nso waba abɛhyɛ mu ebi. Afei cars no anaasɛ spa no nso, waba aba abɛbɔ bi na yɛbɛto ludo ɛne afei so no ɔwale nyinaa ɛwɔ dwumadie ase. Dwumadie no ɛnyɛ dwumadie ketewa koraa. 26 September 2021 na grand finale no ɛtɔ dwa. Ɛyɛ cool 20 cedis pɛ. Bra na ɛbɛfa forms no na wososo ɛfa ho ahyɛ dwumadie no nso emu ebi. TVs ɛda so, afei mobile phone ɛka ho, books ahodoɔ, pens ka ho, ɛna ɛyɛ T-shirt. Nneɛma akadeɛ no deɛ ɛyɛ bebree. 0241512388, 0241512388, ɛno ɛyɛ ahoma a wobɛtumi nso so afrɛ ɛwɔ ɛyɛ ɛsoɔ. Na ma yɛnkɔ na yɛnkɔdi ɛyɛ nkɔmmɔ wei nso ɛmfa ɛma wo. Ɔpanyin bi de ato dwa a wɔkyerɛ mu sɛ ɛnɛ Ghana wohwɛ awudie a ɛkɔ so a mogya kaguo ne nyinaa no, wohwɛ mu a yɛ wɔnom a nnɛ yi wɔte abɛɛfo mfidie so ne kasamfonin ahodoɔ so a ɛneɛ fa wei bra, meyɛ ho ahoan mɔni ho ahoan sika abu so woba mɛyi ama wo. Wɔse wɔnom foɔ yi wɔn ka ho ɛna afei adwuma nso ɛkɔ so wɔ ɔman yi mu yi. Ɔpanyini a wɔno ɛyɛ retired lecturer ɛwɔ ɛyɛ Ghana Technology University College, Professor Nana Ɔsɛe Peesie Antɔ. Ɔpanyin wadaro mama mo akye ɛna anɔpɛ de aba nka 93.3 FM so wɔ Apueɛ mantam mu. Nana, yɛgye die sɛ akora mpɔ mu ɛyɛ. Ɔbɔ adeɛ no adaroma ho ɔden paa. Yɛda agya no ase sɛ ɔde nnɛ nso akyɛ yɛne. Wedeɛ wɔfotu nsɛm a agya wode ato dwa yi, ɛna mpanyinfoɔ mo ama daroma mo na mo kan mo sɛ kaa kum agya ɛyɛ na ɔmo sɛ yɛde no ɔkɔku n'anum baa me deɛ ɛyɛ nipa deɛ ɛgye nipa da sani n'anum. Wɔade ato dwa kyerɛ mu sɛ yɛhwɛ wudie a ɛkɔ so ɔman koko Ghana mu ha ne falebae no ɛyɛ wɔn mo te kasamfonyini so na wɔn yɛ akɔnfo ahodoɔ ne saa spiritual nneɛma ɛkokɔ so ne adwuma ɛnkɔ so ɔman yi mu. Mebakyɛ, ɛte saa na ɛte saa nsɛm no mu nkyɛn mu ankasa no ɛne sɛn? Yo, meda mo ase ne akwanya a mode ama me sɛ menkyerɛ mu kakra. Na yɛhwɛ Ghana sɛdeɛ nneɛma si kɔ wɔ nipa kunkum no a, ɛm sɛ ɛyɛ agye nsɛmo. Na ne nyinaa nso no, radio station ɛne television stations a ɛbu so wɔ Ghana no ɛma ka dawubɔ ɛyɛ adeɛ a ka bɛboa aban aboa ɔman. Nanso dawubɔ a yɛde radio ne TV stations ɛbɔ no, emu 160 no ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ musuo ɛma ɔman. Hwɛ asɔfo ahodoɔ a mfie 25 kɔsi mfie 30, tɔtɔfewa, akɔmfoɔ ɛne nnusifoɔ a ɔmo ba bɛpreach money for now, money for now, money for now no. Ɛyɛ adeɛ yɛ asɛsɛm. Bible ka sɛ nsa a ɛnyɛ adwuma no ɛni bi, nanso ɛnyɛ sɛ amirika tɛntɛn adwuma ne sika pɛ. Nanso na no instant money no yɛ amanfoɔ yi so radio ne TV ɛpreach no, ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ asɛsɛm. Nti na wɔ sɛ yɛpɛ no pɔmasi berɛ na NCA ne Ministry of Communications and Digitalization no, wɔn hyɛ aseɛ wɔ berɛ a saa Kasoa case no baeɛ a na 15 year old nipa mmienu a wɔn kɔkum 10 year old no. Yɛ akyire koraa wɔn yɛ no sɛ wɔn ansa kum ɔpemfoɔ bi no. Wɔn hyɛ aseɛ sɛ yɛdundum mfidie a wɔn bɔ saa dewo bɔne no. Nanso no ɛsa ama ne ho ne ho mene so. Ne kyerɛ sɛ mmara no a ɛwɔ hɔ no a wɔsɛ de adwuma no sɛdeɛ mu ada sɛ yɛgyae koraa anaasɛ sɛdeɛ mu ayɛ sɛ ɛni hɔ koraa. Nti no sɛ nnɛ akumabunkum ne spiritual mothers sɛ yɛnkum wei nkɔgye sika, yɛnkum wei nkɔpɛ wei no, ɛti atesɛ bi a na saa radio ne television so no ɔsɛ ɛhwɛ nie. Na mesaa ɛkyerɛ biribi sɛ na dɛn na mmeranteɛ ne mmabaa mmabunu ɛna mmerɛ biara no wɔn ɛtɔ saa amanneɛ no mu. Wobu ani nkɔmpɔn hwɛ a, wohu sɛ sɛdeɛ adwuma paa yɛ mmeranteɛ ne mmabaa a wɔmfiri universities ɛne other areas of education no ɛba no, wɔn nyɛ adwuma nyɛ. Na adwuma a ɛnni hɔ no ne sɛ ɛfiri yɛmfa yɛn sɛ nimanim yɛ 1992 Fourth Republic baeɛ, yɛmu sɛ yɛho sɛ ministries, departments and agencies no a ɛyɛ aban nnwuma no, mmaamu bɛ no abɛn mu a wɔn de create space for the youth to occupy. Kyɛ sɛ wofa Ministry of Health a hospital ahe na wɔasi a ɛbɛma nurses a wɔn ba wɔbɛtumi anya baabi sɛ ha na agya kwada ne kɔyɛ nya? Wofa Ministry of Education a, school adan ahodoɔ sɛ nea sisi a ɛbɛn mu ama teacherfoɔ, headmaster ne office workers wɔbɛtumi anya baabi akɔ? Na kyerɛ sɛ sɛ yɛhwɛ Yɛhwɛ mu a, ministries, departments and agencies no, ahokeka a wɔde ba nnwuma mu ama mmeranteɛ ne mmabaa no anya adwuma yɛ no, ɛm sɛ ɛnyɛ ahokeka papa. Wɔte aseɛ. Na ɛnyɛ aban nkwa so na wɔde adwuma ba o. Aban kɔsi factory baako wɔ baabi a, deɛ ɛyɛ ɔresi factory naa mu koraa no, contractor no, ɔbɛfa engineers, afa quantity surveyors, afa masons, afa carpenters, afa wɔn a ɛtɔn cement, wɔn a ɛtɔn blocks, wɔn a ɛtwe nsuo nyinaa bɛfa wɔn. Ansa na wɔasi factory no, ɛyɛ adwuma. Na yɛsi factory no awie nso no, manager, chief executive, ɛne deputy managers, ɛne managers ahodoɔ na wɔaba office staff, clerks, computer scientists, wɔn nyinaa nso yɛ adwuma, cleaners, ne nyinaa nso yɛ adwuma. Ansa na wɔaba yɛn yɛn private sector, wɔn a ɛbɛtɔn koko, wɔn a ɛbɛtɔn ɛɛ sɛ pad, wɔn a ɛbɛtɔn provisions, wɔn a ɛbɛtɔn yɛbɛtɔn baako ama workers no. Ɛnso so ansa na wokɔsi factory si baabi a workers na ɛbɛba nyinaa no, wɔn bɛpɛ sɛ wɔn de wɔn ba bɛkɔ sukuu. Ebi a na sukuu kura hɔ nyɛ sukuu papa. Obi wɔ hɔ yɛ private sector inclined a obetumi akɔsi sukuu a managing director no koraa bɛtumi de ne ba kɔ hɔ. Eti nnwuma no a yɛka sɛ ɛni hɔ no, ɛnyina aba nko ara so. Nanso no aba no take initiative na wotumi kɔsi factory anaa wotumi kɔsi sukuu a ɛho nsunsuan ne nnwuma ahodoɔ a ɛde bɛba abɛboa ɔman no. Ɛbɛbae mu ama obiara a wobɛwie sukuu anaasɛ wonim sa na adwuma biara no, wobɛtumi anya baabi de wo tiri ahyɛ. Na ama TV a yɛhwɛ, radio yɛtie no, yɛ a yɛte fie a yɛnkɔ baabiara no, ɛso ate. Ɛfiri sɛ, sɛ Onyankopɔn bɔ n'apɛsi na bonsam nso, ɛhɔ na ɔkɔtoto ne mmɔmɔne. Mmɔmɔne yi hwa. Enti mmerante ne mmabaa no, wɔbɛkɔ baabi a bonsam ɔtoto ne mmɔmɔne no. Bonsam nso mmɔmɔne yɛ nwene kwa. Ɔde nifa ma no, ɔde bonku bɔ akyi. Bɔnwono taa ho. Maame wɔtasɛm ne sika gari ne akɔmfoɔ ne asɔfoɔ a wɔn preach instant wealth, riches and all that no ɛɛba. Nti sɛ yɛtumi bue nnwuma mu, yɛnya ahokeka bue nnwuma mu, aban deɛ, ankorankora deɛ, ɛne wɔn a nso wɔnyɛ suahu wɔ wɔn ansa no adwuma a, wɔhunu managing director a, ɔno ara na ɔpam n'ataade. Daabi. Ɔpam na ɔpam n'ataade. Ɛnyɛ tailor. Kwasɛm. Na sɛ yɛbie factory wɔ hɔ a, obi ntumi nkɔtɔ tɛgye na atorɔtorɔ sɛ ɔretwi workers no afiri fie akɔ adwuma mu. Ɛnyɛ na ɛnyɛ adwuma. Adwuma panyin. Nti adwuma a yɛbɛbie sɛ one factory anaa one school no, ɛsom bo. Ansa na nnwuma a private sector nso bɛbiebie no nso ɛsom bo. Nti yɛnya ho kɛkɛ soronko sɛ yɛma yɛni bere na yɛtwa na yɛbie nnwuma ama mmeranteɛ ne mmabaa no a, ɛmfɛ saa nneɛma no a ɛba TV so ne radio so ɛma wɔn yɛ attracted. Nti sɛ wɔn nyɛ adwuma yɛ no, nso bɛte. Okay. Na wei na obi nso ka sɛ bi wɔ hɔnom a na yɛ nipa no asu influence no dɔɔso. Ɔpanyin wadaro ma yɛnhunu ɛyɛ problem yi deɛ, wɔfoto nsɛm bɛ na wɔ ɛde ma mmabunu a wɔnom ɛnɛ sika no ɔmo firi sɛ ɔkoto ya sɛbio na wafa wobɛda so na egugu mpa so. Afotu nsɛm ade bɛma ɔmo ne sɛn? Afotu a mede bɛma ɔmo sɛ ɔbra no yɛbɔ a ɛnyɛ dako, yɛbɔ n'animia mpanimfoɔ ka no n'animia sɛ ɔbɛsɔre anɔpa na atene mu na wapɛ nsu bɛdware na ade ahokeka na wobɛkɔ hɔ yɛ adwuma no kakra a ɛbɛba nsɛm so no woahwɛ so yie. Ɛno nti no yɛnsrɛ mmabaa ne mmabunu no, na mmom deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ sɛ kɔ ada wo sɛ wobɛnya adwuma yɛ deɛ a ɛneɛ na ne papa mu a, na mmom awofoɔ nso no asodie bɛyɛ so paa. Ɛnɛ ɔwofoɔ bi wɔ hɔ koraa ɔpɛ sika kyɛ ne ba no, ɔbɛsɔre anɔpa a ɔbɛhwɛ mu no ɛni bɛba ne ba no ada. Ɛno nti ne nyinaa ka ho bi ɛna ma mmeranteɛ ne mmabaa no. Nti yɛbɛsrɛ ne mmeranteɛ ne mmabaa no wɔmanya abotrɛ soronko na wɔato wɔn ani ahwɛ sɛ Abrabɔ no, sɛ mekaeɛ no, yɛnyɛ mmirikatuo na yɛde bɔ ɔbra. Ɛyɛ saa koraa, wonhu mu yie. Ayɛ sɛ yɛtu 100 meters na nim tu. Wotu kɔ anim kakra na ɔno nso bere wo na ɔte ase. Nti yɛbɛsrɛ na ɔmanya abotrɛ soronko ama ɔmo ho ama ɔman no na yɛtumi akyekyere. Na mmom sɛ akwadaa nso bɔbɔ bra no, na ɛfiri panin n'afotuo ne n'ahokeka a ɔde bɛsɔ akwadaa no nsa ama watete no, na mmom ɔnyɛe no. Ɔpanyin, anɔpa yi ma yɛn ase, yɛnsɛ wo berɛ pii. Yɛgye die sɛ nkyerɛmu ne wafotuo yi bɛtumi aboa, na sɛ mpanyinfoɔ nso ɛfa no asopam na yɛn mmabunu nso yɛtie no asopam a, ɛbɛboa ma ɔman no nneɛma bi a ɛmmoa ma ɔman no nkɔnkan no ɛtoɔ nso atumi atwa. Anɔpa yi, yɛda ase sɛ nsɛm yi yɛbɔ pono akyi nso no, wogye yɛn so. Nso bɛda mo ase pii sɛ ma me kwan na mmerɛ bi a bɛfrɛ me nso na mewɔ adagye no na ntwoma no ngɔ fam na kakra a menim nso ɛde abɛboa ɔman no mpuntuo ne ne kankorɔ. Yɛda ase, Nyame nhyira bebree. Wei ɛyɛ a retired lecturer ɛwɔ Ghana Technology University College, Professor Nana Ɔsɛe Pesie Antɔ, ɛna yɛne no ɛkɔbɔ nkɔmmɔ no. Ghana mmabunu no deɛ, ɛyɛ nsɛm bebree o, ɛyɛ nsɛm bebree. Influence no dɔɔso. Ne nua nya kyenkyena kye, ɔbɛ sɛ ɔno nso duru hɔ. Abrabɔ no so yɛmmɔ no saa o. Ɛyɛ nkakra nkakra, ɛyɛ anammɔ no, ɛyɛ nkakra nkakra. Na wo deɛ, wopɛ da koro pɛ wosɔre yɛ na woanya ho sɛ tam a, wobɛgye na akyiri asɛm no. Nti ɔpanyin afotuo, yɛmfa na yɛmfa mmɔ ɛyɛ ɛbra. Richard ɛyɛ fa fa eyi Afazi, okay, Richard Afazi ɛsɛ, "God richly bless you all for the good work done. You are live and clear here inside Akyem Abenase. This is Fee of the Fee Clothing at Akyem Abenase." Mr Richard Napomo, yɛda ase sɛ wabie mu nso ɛwɔ Fee Clothing, na ɛnɛ yi wɔn a wɔba wɔn nso nyinaa no, wɔn enjoy ɛyɛ kɛseɛ deɛ ebedi ano kɛseɛ bɔ ɛɛ kɛseɛ bɔ ne saa maakye dwumadie no, wɔn nso enjoy. Nyankopɔn nhyira pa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 . Yɛgu so yɛkeka nneɛma ɛbɔ mu, yɛgu so keka nneɛma bɔ mu aa, yɛgu so ɛkeka nneɛma ɛbɔ mu na yɛahyɛ na yɛdidi ɛyɛ nkɔmmɔ nso ɛde ama mo. Okay, ai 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 ai. Eti before then no, na meba K Asenso Limited asɔre na na yɛduru. K Asenso de nkonya ahodoɔ nso de aba. Wonya bi a, ɛboa wo paa. K Asenso nkonya no, office ahodoɔ a moabiebie ne nyinaa no, monka na hunu sɛ K Asenso akonya no, sɛ wokyerɛ mu a, ɛboa wo tumi daadaa ho kamakama so. Ahunu yɛwɔ nkonya ne yɛwɔ nkonya na K deɛ no, wonya bi a, oh, waa wobɛfili, wobɛfili paa. Yɛde authentic bush nso de aba, kyɛ sɛ ɛno nso so no ɛboa yie papapapapapapapa, kyɛ sɛ ɛnya agorɔ no nso no. Mo a ne documents ahodoɔ ahodoɔ ɛyɛ mo kurakura documents ahodoɔ no nyinaa no, mommɔ mmɔden na monya bi na momfa ntotom. Yɛ wɔ Nkrampu ne mantam no, yɛde yɛni akyerɛ mu wɔ Circle Adabraka Iran Kene kwantempɔn ɛso. San so na wɔn a wɔ ɛyɛ Kaneshi Flamingo kwantempɔn no so na mo nso mode mo ani ɛbɛkyerɛ. Mo a mohwɛ yɛn ɛwɔ Facebook ɛne YouTube no, ɛne mo a mo nso a motie yɛn na mo mbɛn hɔ no, mo wɔ dan ɛne ne mpata mu no, yɛde a yɛbɛyɛ ne sɛ yɛbɛfrɛ no ɛwɔ 0302 257209, 0302 257209 anaa 0302 919739, na Kea Sɛnso nso ama yɛn nkonya no nso so ebi mu atena ma nneɛma atumi nso akɔ ɛyɛ nkan paa. Na meka kyerɛ sɛ nɛ no yɛ nkɔmmɔ bebree, yɛ nkɔmmɔ bebree. Yɛgu so di nkɔmmɔ nso wɔ fia nso. Wodo join yɛ Facebook Ahenka 93.3 FM a, na wa like na so wɔ tirimpo asɛm na so de ato. ne akenkan de ama wo. Maame nsa nkɔ ahoma no so na ɛnkyɛeɛ koraa, ɛnkyɛeɛ na wɔtwe yi mu a ɛna ɛyɛ wɔn mo no ano anuane ɛde ɛma yɛn mmɔfra a wɔn mo ɛwɔ schools mu no, ɛyɛ JHS no ɛne primary mu no, wɔn mo ɛkyerɛ mu sɛ ɛyɛ wɔn no anuane no biom. Na ɛsɛ o adai ade na mo no anuane no biom na wɔn kyerɛ sɛ 1 cedi a yɛde no aduane de ma akwadaa deɛ, ne deɛ 1 cedi deɛ na ɛtɔ, nti wɔn ntum ɛmfa nkɔ bɛyɛ sɛ 3 cedi ɛmfa ma wɔn mo. Yɛne ɛyɛ kasamafoɔ ɛde ɛma National School ɛyɛ Feeding Program no, ɛyɛ Owura Siba Alfa, yɛne no ɛmmɔ nkɔmmɔ. Ɔbanyin ɔdaro mama mo akye na anɔpɛ de aba nka 93.3 FM, Eastern Region, Akyem Aboabo. Good morning, Nyame adom na aso ɛ. Ɛgya duru baabi a sɛ ɛhaw saa, ɛhaw saa so ɔhu, but maame mo waba so wowɔ adwuma no a wodie no, nokwasɛm adwuma no na wobɔ no, ɛsiane sɛ aberɛ bi a nsɛmtwerɛfoɔ bɛfrɛ wo biara no, woba abɔnten ade nkyerɛkyerɛmu de aba sɛ ade no yɛ o sɛ nyɛ o na wabɛkyerɛkyerɛ mu. Adwumadie no a na wobɔ no, nanso yɛanomfoɔ no binom wɔ hɔ a wobɛbom abom abom aso ase yɛyɛ sɛ kasamakuo yi. Maame no ase wɔ ho na yɛni ɛnɛ nso nkɔmmɔ no abɛtɔ dwa akyerɛ mu sɛ ɛyɛ wɔn ma no ano aduane de ma yɛ mmɔfra wɔ sukuu so ahodoɔ mu no, wɔn se sika no a wɔde no aduane ma nkɔla no esua, ɛyɛ 1 cedi esua, nti mu ntum asɛm ɛbɛduru mo anim na nhyehyɛɛ bɛn ɛna mo so mo yɛ de ama wɔn mo? Yo, medase, medase, mekyɛ obiara. Na mɛdi kan ka sɛ wei no ɛnyɛ asɛ foforɔ koraa. Saa caterers ɛbɛsi yɛn increase feeding grant no. But nti na de bia no yɛsi ansa na wɔn bɛba abɔnten no na anka yɛ sɛ wɔn leadership no, wɔn mbra wei school feeding secretariat na wɔn ni school feeding authorities no na yɛ dialogue na wɔn de nsɛm aba sɛ oh, sie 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 sie, na yɛ discuss na yɛ ho sɛ na yɛ find solution no. Den ti na mi ka saa? Because already no, yɛ as a management of school feeding program no, yɛde proposal akɔma government dadadadada sɛ school feeding program feeding grant no ɛsɔ. So we are pleading with government to consider increasing the feeding grant to some appreciable amount. Nti no yɛkasa yi koraa, yɛnyɛ feedback from government sɛ oh, they have received the proposal and they are considering it. Nti no megye di sɛ ɛnkyɛ biara we will get a positive outcome. Nti no it's not a new thing to us as school feeding. Already no yɛde proposal no akɔ. Deɛ ɛyɛ ne sɛ yɛbɔ mpae sɛ government will speed up the consideration processes and then we'll get a feedback. So we want to assure the caterers uh, anything new to us. And secondly, even though menim sɛ they have the right to go to wherever to go, wherever they can go for their grievances. But once yeah, muna yɛ adwuma no, yɛfiri sɛ bi a the first place na nka ɔmo ti bi ba yɛn hɔ no first na yɛakasa, at least no yɛbɛkyerɛkyerɛ mo sɛ oh, this is the process, this is how far we have gone. Nti no sei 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 sei, ɛnkyɛ bi a outcome no bɛba. But all the same no, that is the assurance, that is the information. Yɛde proposal na akɔma government dadada sɛ wɔn consider na wɔn increase feeding grant market. Okay, na ɔmo no yɛ sɛ ɔmo nkɔ nkɔnoa nnuane no biem until sɛ mobɛtum, nti mohu ne yɛ no ɔde ɔmo amma mo nkyɛn ansa moatumi ne ɔmo atena ase aka kyerɛm sɛ o yɛ so sɛ nea etuo no yɛtuo anammɔ no kora adua, nti mo nsa nkɔ nkɔyɛ adwuma ama ɔmo so agye atom anaa? Oh, yɛne ɔmo kasa still. Mekasa yɛne ɔmo leadership no yɛ kasa, yɛkyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nka ɔmo nkyerɛ ɔmo follow ayi other colleagues no sɛ sɛ ɔmo si ɔmo nkɔ aduane ebie school no third for third time, ɔno deɛ yɛkyerɛ ɔmo it will be against their contract. So whatever it is no, once they have put out the issue there and then we have also agreed sɛ we are working on it, I think the best thing is because sɛ okay, it has never been like this. Yɛnim sɛ why program sɛ na wosi ɔmo si yɛn ti ɔ increment. This is the first time a ɔmo ba, ɔmo aba abɔnten na ɔmo kan yɛ. For that fact no, at least for the sake of the children no, this thing shouldn't happen like that sɛ bi ɔmo si ɔmo nkɔ yɛn nua gyina yɛ bie school na ɔno deɛ ɛbɛ ha adwene paa. Nti no yɛbɛsrɛ ɔmo sɛ the grievances are being addressed, everything is under consideration. Nti no, and also they should consider the children, the children's plight. Okay. Sɛ abie school, nkwadaa bi wɔ hɔ a their parents cannot afford to give them pocket money come to school. Woyɛ saa, woyɛ sei no a, na wo nkwadaa nnuane a na kyerɛ sɛ wo ɛnyɛ wa wa wo a wo disturb, is it not the children? So yɛ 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 srɛ wɔn sɛ go and for the, at least if not for anything, for the sake of the school children. Sɛdeɛ ɔsɛ me kan a ɔsɛ mu sɛ mugu so a mutu ho anammɔn yi deɛ, we always sɛ aban no bɛgye atom na wayɛ no saa na biribibia nso akɔ kama. Anɔpa yɛnsɛ wo mmerɛ bebree, ma yɛmfa ho sia na yɛnhwɛ ne yɛmmɔ mpayɛ sɛ agya aban no so bɛyɛ deɛ ɛbɛtumi aboa. Ɛso de ama yɛda ase bebree. Yɛne Owura Alpha Siba, ɔno ɛyɛ kasamafoɔ ɛde ma National School Feeding Program no. Nti nnuane no agya yɛ maame no mu no anoa ɛde ma yɛ mmɔfra no, ɔno ɛna kyerɛ sɛ agya duru a biribi bi ani a ne wagyinam na wakasa nso ɛde ama ɛyɛ mpanyinfoɔ. Na anɔpa yi wɔde ato dwa kyerɛ mu ɛnɛ sɛ agya ɔmo gu so tu ho anammɔn. Nti yɛ maame no so biribiara ni a yɛ a mo mo momfa mfa baabi a ɛwɔ sɛ fa nsa sɛ wahu kɔ mpanyinfoɔ no wɔn ano ɔmo ka na anyɛ yie a, na afei wato de aba na yɛ soso no agya deɛ ɛwɔ sɛ yɛ so yɛ ka no ne yɛ so yɛtumi aka nso de afa ho ama nneɛma atumi akɔ yɛ nkan paa. Ɛyɛ asɛm o. Nti maame no munya ntoboaseɛ na yɛ mmɔfra no aduane no deɛ sua o, aduane no bɛsɛ na no yɛtea na papa bi de bɛfuro soro ha na mesum aniwa nisuo ae a mesua aduane no din a a nana wɔ ha, nana, nana wɔ ha nom anka akasa maa me ka nana wɔ ha nka ɔkasa maa me. Aduane no deɛ ɔma anoa ne yie koraa, ɛnso nyɛ ɔmo a sika no ɛsua ɔmɛyɛ ne dɛn. Ansa na ne yɛbɛtoa saa wei nso no, mame mame nkɔ sɛ maka kyerɛ sɛ nnɛ no nkɔmmɔ no deɛ, we have a lot of issues to discuss this morning. Ɛnso ne nyinaa no ɛyɛ sɛ wo ne me yɛboa no ɔman no atumi atu mpɔn ne animdefoɔ ɛna yɛgu so anɔpa yi yɛsi ho nkonya a yɛde ɛma wo kama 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 no. Ma me nsa kɔ ahoma no so biom, me ne political expert, ɔpanyini ɛyɛ lecture ɛwɔ ɛyɛ Asante Mantɛ mu, Kumase Technical University, Owura Owusu Agya Abɛn. Ɔbanyini wadaroma mɛmɔ akyɛ nɔpɛ yi. Na nansɛ yɛ ma ɔgye wahome wahu adwuma no ɛduru baabi a na agya ma mpanyimfoɔ no sɛ akora wotweatwe akora saa na ɛha adwe kakra. Anɔpa deɛ ɛpɛ sɛ yɛhyɛ ɛyɛ CDD foɔ report a wɔn mo de aba abɔntene. Menim watumi anya bi mu ahyɛ akenkan mu kakra. Na mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ CDD Ghana, Center for Democratic Development, wɔn mo ayɛ survey bi de report aba abɔntene na mebusa sɛ mpatwa watumi anya bi mu ahyɛ. Menya report no bi mu ahwɛ na yɛmfa sɛ ma menka sɛ menya highlight na afei menya the full report a. Oh, okay. Nyame yɛ adom a, menim sɛ afei na school yɛbɛtwerɛ nso nti weekend na metumi. Oh, okay. But menya Wanya. Menya highlight. Na kyerɛ sɛ adesua no nkyerɛkyerɛ no nti ɛdu baabi a na director ayɛ busy kakra, but yɛnhyɛ highlight na wonyaeɛ no, wohu ne sɛn sɛdeɛ ɔmo ka, especially ɔmo ka sɛ aban yi asɛ gyidi a ɛwɔ temamufoɔ no mu no ɛmu bɛɛ sɛ 62% when it come to sɛ yɛn nko nti akitahyɛ dwumdie no kankan ne porɔyɛ ne adeade ka ho a ɔmo kyerɛ sɛ ɛrehyɛmu bi anim ɛne afei sikasɛm totoeɛ no ɔmo ne ɛrehyɛmu bi awɔ aban no mu. Wohu ne sɛn sɛdeɛ ɔmo ka no, Ghanafoɔ kan na sɔvi a ɔmo yɛ yie saa na teɛ anaa agya ɔmo ankasa na agya ɔmo kɔhyɛ baabi na ɔmo ɛka ɔmo nsɛm bi nyɛ saa mu na teɛ wadaroma? Yo, meda wase na ansa na mɛkɔ so ma menkyia wɔn a ɛtia yɛn anɔpa nyina na menka ne sɛ CDD menni yɛmfa no sɛ basis biara sɛ ɛsɛ sɛ mede ɛdoubt report a ɔmode aba because yɛmfa no sɛ research biara no deɛ, yɛwɔ margin of error ɛwɔ mu a nnipa a yɛmfa no sɛ wobɛkusi saa ɔmo nsɛm no, sɛ wo ne nnipa no nyinaa, Ghanafoɔ nyinaa ɛredi nkɔmmɔ akɔ akɔsi a, ebi a nyinayɛ a wobɛsie no ebi a ɛbɛtumi asesa kakra, nanso so survey bi ani hɔ nom a wobɛtumi Ne population no nyinaa no, wobɛtumi ne wɔn nyinaa adi nkɔmmɔ akɔ akɔ nti sampling a ɛkyerɛ sɛ woyiyi nnipa no kakra na wɔde wɔn agyina hɔ ama nnipa no nyinaa no, ɛno deɛ agya ne sɛ nyinaa ɛkɔ so. Nti ɛno deɛ ne biara sɛ bia mede bɛka sɛ bi a ɔmo anyɛ ɔmo ayi ne yie na ma meka sɛ outcome a ɛfiri mu baeɛ no, ɛno na yɛbɛtumi adi ho nkɔmmɔ sɛ ɛba yɛmfa no sɛ kɛtɛasehyɛ ne porɔeɛ a, ɛno na yɛmfa no sɛ Ghanafoɔ binom reka no sɛ wɔn gyidie a yɛmfa no sɛ ɛwɔ aban no mu sɛ wɔbɛtumi de akɔ no, yɛmfa no sɛ ɛkɔ fam. Ɛba no saa a, me no ɛnyɛ me nwanwa bebree sɛ bi ɛno no ɛbaeɛ. Deɛ nti a ɛnyɛ me nwanwa no yɛ sɛ wohwɛ ɛberɛ a aban wei ɛwɔ opposition na wohwɛ aban a na ɛte soɔ no a, ɛka sɛ bebree faa ne ho sɛ corruption na ɛrekɔ so wɔ saa aban no mu. Nanso so aban wei baeɛ no, wɔde n'ani kɔtoo special prosecutor so ɛna ɔno nso yii ne attorney general a na ɛsɛ sɛ nka saa nnipa wei anaasɛ wohwɛ ministry no ne special prosecutor no na ɛsɛ sɛ nka wɔma Ghanafoɔ ɛtumi ahunu sɛ aban dadaa no ɛtwa mu no, ebia nsɛm a wɔka de fa wɔn ho no, ebia seesei no mode mu dodoɔ no ara wɔ court ane. Ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔde ebinom wɔ kɔɔso deɛ, nanso so mfie nnan atwa mu a yɛwɔ mfie num nie, wonya yɛmfa no sɛ a key government official wɔ the previous government mu a wobɛtumi aka sɛ aban no baeɛ no, due to corruption no, yɛmfa no sɛ saa nipa no akɔ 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 dɛm nti no, ɛma ɛma ɛbɛ nnipa gyidi a yɛmfa no sɛ berɛ na wɔka sɛ kɛtɛasehyɛ ne porɔeɛ wɔ hɔ no, wobaeɛ no wontumi mfa obiara nto mu. Ɛno yɛ baako. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu nso so yɛ sɛ aban yi akasɛm nso so no, allegations bi nso so abɛbɛbɛba a nkurɔfoɔ yɛmfa no sɛ ɛgye wɔn nsa ɛtenetene abɛn mu mpanimfoɔ bi so sɛ wɔn nso so yɛmfa no sɛ kɛtɛasehyɛ ne porɔeɛ bi ɛrekɔ so a wɔn nso so no bi a obi bɛka no sɛ ɛɛ ane, even though sɛ aban wei no atumi ayɛ investigation ɛwɔ emu dodoɔ no ara no ama yɛmfa no sɛ wɔanhunu bɔne bi a ɛkɔ so deɛ, nanso so sɛ yɛreka no dodoɔ no ara no, na ɛtɔ nkurɔfoɔ tirim. Nti me deɛ me me deɛ mehu mmienu sɛ ɛyɛ one, wɔantumi amprosecute former ones no, ɛna two nso so the current one no a yɛnhyɛ da so so nya obiara nso so ɛɛ ɛnhyɛ prosecution ase no, wɔn nyinaa ka ho ɛna ɛbɛma nkurɔfoɔ gyidie a ebi ɛwɔ wɔn mu sɛ ebi a wobɛtumi afaete ebi a ɛte sɛ ne pɔyɛ a ɛyɛ corruption ebi a ɛbɛma nipa gyidie akɔ fam. Me deɛ saa na mehu report no. Na wei na ebi mo nso wohyɛ wɔn report mu a wɔn kyerɛ sɛ eh, for planting for food and job no deɛ Ghanafoɔ kyerɛ sɛ o eh, wɔn wɔ awerɛhyɛmu wɔ aban no mu sɛ ogu so bɔ mmɔden, but ɛba 1 million per ɛyɛ eh, $1 million per constituency initiative na 61% kyerɛ sɛ o dabi, wɔn abɛma bu, wɔn abɛma bu paa wɔ saa asɛm no a Ghana man panyin ɛkaeɛ no ho. Ɛno hu ne sɛ ɛno nso hu ne sɛ asɛ political expert anaasɛ ɛyɛ analyst. Ma menka ne sɛ ɛno no deɛ ɛbɛma nipa abama bu wɔ ho no yɛ sɛ nnipa ɛnhunu ebi a evidence bi a ɛkyerɛ sɛ ebi a $1 million per constituency no, ebi a nneɛma kyɛ nyinaa yɛ wohu sɛ ɛmɛyɛ medɛ sɛ ɔka planting for food and jobs ho asɛm. Ɛba planting for food and jobs a, wohu sɛ aduane abu a obiara nya bi ɛtɔ, obiara nya bi die, na afei koraa deɛ yɛyɛ exportation ɛkoraa ɛde kɔ other countries no, nnipa ani hunu no. Nti ɛno deɛ ɔmo ni ho asɛm biara because evidence no ɛwɔ hɔ no ho a ɔmo hu. Na mmom ɛba saa every constituency biara no ka yɛsɛ yɛde ɛɛma wɔn a, ebetumi aba sɛ sika no aba, ɔmo de ayɛ project no. Maame nka sɛ aban yɛ ti so yi no, one of the weakness ɛyɛ communication. Ontumi communicate ne nneɛma a wayɛ no yie. Nti sɛ wɔamma nnipa anhunu nneɛma a wɔde saa sika no ayɛ, ebia nnipa no koraa ɔmo nya ho mfasoɔ o, ɔmo kɔba ne bi a saa de korɔ no koraa no ɔmo yusu, nanso maa ne hunu sɛ ebia saa sika yi a mede brɛ constituency no, ɛno na ɔmo de adi saa adwuma wei. Nti wohwɛ ɔmampanin Kufuor so a ɔde Ghana ɛkɔɔ HIPC no, benefit biara a ɛbɛfiri mu aba bi a wodu kuro bi ho a wɔhyɛ na yɛatwerɛ ho HIPC benefit anaa ananyɛ saa na na ɛteɛ na yɛatwerɛ ho sɛ HIPC benefit nti. Nti na ɛsɛ sɛ adeɛ a yɛmfa no sɛ Aban no de ebi a $1 million per constituency ɔde ɛyɛ no, ɛnyɛ me no me no ɛnyɛ out of place koraa sɛ yɛnsua biribi so mfiri deɛ ɔmampanin Kufuor yɛɛ, na nka yɛlebu lebu ne nyinaa no, wo lebu ne saa a, ɛma nkurɔfoɔ ani hunu. Nti no obi a nye ho akyiniɛ sɛ ebi a womfa sika no ɛnyɛ adwuma. Nti ɛhɔ no deɛ, ɛyɛ foto a ɛbɛkɔ ama aban no sɛ ɔma awia ɛmmɔ project a ɔde ne $1 million per constituency na ɔmode ɛyɛ no. Ɛkyerɛ sɛ awia bɔ mu a, menim sɛ ɛbɛ so aban. Na nti kyerɛ sɛ wei no, ɔsɔ kanea a, ɔmfa nsi kanea dua no so ne obiara hu bi fa nhyɛ mpa ase. Yate. Wɔse majority of Ghanaians, ɛno ɛyɛ 52%, ɛkyerɛ sɛ wɔn mo ɛwɔ arehyɛmu ɛwɔ aban no mu sɛ free SHS no obetumi atoto nneɛma ma nneɛma akɔ ɛyɛ nkan. Ɛno nso wogye ne sɛn? Ɛno deɛ, me ma menka ne sɛ 52 no koraa no, mehu ne sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ fam ne sɛ ɛtumi ɛkɔ soro no aburo 52 no, because ɛberɛ a policy no ɛhyɛ aseɛ no, na serious challenges ɛwɔ hɔ nom a na ɛyɛ infrastructure wise no, because na mmɔfra dodoɔ a ɛsɛ sɛ ɔmo ɛkɔ school, na ɔhwɛ classrooms, dormitories a ɛwɔ hɔ no a, na kyerɛ sɛ ɛntumi accommodate, yɛmfa no sɛ students no. But aban no de a very innovative way ɛbae a wɔde this double track ɛbaeɛ a, ɛno na ho nsɛm ɛbɛyɛ bebree. But now no, wohwɛ a, gradually no, oyi double track no ɛde ɛfiri hɔ nom so ohun. Nti no, wohwɛ a, watumi amanage policy no ɛyie from the very beginning a na challenges no ɛyɛ many no. Nti no sɛ ɔmo de to 52% sɛ ɔmo wɔ arehyɛmu wɔ aban no mu a, ɛyɛ. But na I was expecting sɛ ebi a bɛkɔ ɛhɔ no deɛ, soro. Looking at what ebi a aban no atumi ayɛ wɔ ho no deɛ, bi a ɛbɛkɔ soro, nanso so saa na outcome no ti a, definitely yɛmfa ne saa. Okay, wɔn mo nso so ɛkyerɛ sɛ ɔmo nyi arehyɛmu ɛwɔ ɛyɛ aban no mu about ɛyɛ One District One Factory initiative a wɔsɛ wɔbɛ so ɔyɛ across the country. Ɛno nso so yɛbɛfa ne sɛ ni. One District One Factory no, ɛno na akɔ akɔyɛ oburoni bɛka ne sɛ ɛbɛyɛ the icing on the cake. The icing on the cake a meka no, n'asekyerɛ no yɛ sɛ wo economy nyinaa ɛkɔ yie, wotumi toto wo nneɛma yie a, ɛna wotumi apartner, because yɛka One District One Factory na aban ne yɛ sɛ ɔbɛ partner, yɛmfa no sɛ private sector no, na ɔmo anya factories ɛwɔ district a ɛwɔ ɔman no nyinaa mu. Nti sɛ wowɔ aban no sɛ wo economy no ɛhyɛ de nyina ne nan so a, ɛbɛyɛ den ama wo sɛ wobɛtumi anya private sector no wo partner ɔmo, because wo partner ɔmo no, ne nyinaa no yɛ mmoa a ɛsɛ sɛ wode ɛma ɔmo, sika a ɛsɛ sɛ ɔmo no nya bi na ɔmo yɛ sɛ nnwuma no. Wo aban no koraa no, wɔn kyerɛ wɔn, because sɛ COVID-19 baeɛ no, ama ɔwura bɛ ne nyinaa ɛkɔ fam. Sika a wonya nyinaa ɛso ade, ɛna ɛka a wososo wɔbɔ no, ɛka no nyinaa asoso ɛkɔ soro. Wohwɛ ɔmo a wɔyɛ adwuma nso so de ma wo a, wɔsɛ pii so no, obiara gyina wo so a, obiara ɛpɛ akatua ɛnsusu. Nti aban no ɛho ɛkyerɛ no ɛbɛ sikatua mu. Nti no, wohwɛ a, addresses no baako mu no, ɔmanpanyin nso akɔnsidi sɛ sɛ economy no deɛ, onim sɛ ɛsɛe koraa, ɔsɛ onim ɛkwan a ɔbɛfa so a ɔbɛyɛ no. Na mmom nea ebi na sɛ owu di a, ontumi mfa nipa no ɛma nkwa mu bio. Nti ɛno kyerɛ wo sɛ na ɔka kyerɛ wo sɛ economy no deɛ, ɛbɛsɛe na wɔde agye nipa nkwa. Nti esi a nafe na wahyɛ aseɛ a economy no abounce back, ɛsan aba abɛgyina ne nan so. Nti na ɛba ebi a initiative a ebɛhia sika a wɔde bɛboa, yɛmfa no sɛ the private sector no a, ɛdɛn a ama no akɔ fam kakra. Nti ɛno deɛ, ɔmanfoɔ no ɛka ne saa, ɛyɛ ahokyerɛ aban no aba ne soɔ, na ebi a akɔ akɔfa saa nsusuansoɔ no aba. Sɛ menim sɛ ɛrekɔ anim no, ɔhyɛ aseɛ sɛ wɔbɔ ne scoring no, ɛbɛkɔ soro. Okay, ma yɛnhwɛ wei nso. Ɔmo san yɛ biribi about ɛyɛ the reason why a ɛmaa NDC member of parliament foɔ no ɔmo lose ɛyɛ wɔn dodoɔ na seat dodoɔ na ɛno nso ɔmo hwɛ ɛna ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔhwɛ mu a NPP foɔ no mmarahyɛbadwafoɔ no na wɔn gye wɔn di dodo. Yɛka no saa asɛ na confidence no ɛwɔ soro sɛ aban no ayɛ nneɛma bebree instead of sɛ ɔmo no mmom bɛyɛ adwuma no, ɔmo anteke ne saa na mmom ɔmo de wɔn ani to aban no nneɛma a ɔmo ayɛ so. Ɛno na ɛkɔɔ so yɛ ma ɔmo lose saa. Wɔn a ɔmo yɛ adwene. Mepatwɔ kafra, mante mante. Na mepɛ sɛ mekyerɛ. Nsuo no atɔ nti ama yɛn network. Nokwasɛm. Kafra, na mpatwɔ na busa no bio ma. Okay, wɔn yɛ nhwehwɛmu bi nso de fa ɛyɛ deɛ ma NPP mmarahyɛbadwafoɔ no wɔn seat dodoɔ no afiri wɔn nsa. Wɔn mo ɛkyerɛ sɛ asɛ mmarahyɛbadwafoɔ no a wɔn NPP mu no, wɔn mo de wɔn ani to aban no nneɛma a wɔayɛ nso nsa ɛkyɛn wɔn no nneɛma a wɔsɛn ka wɔn nso hwɛ anim ɛma wɔn adehyɛ no nsa ɛka so. Ɛno ɛna nam so ɛma wɔn e lose saa seat dodoɔ naa. Wɔn a wɔyɛ adwene saa. Ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ a ɛyɛ nokorɛ yie bi anim. Wohwɛ ekuo a ɛyɛ NPP sɛ 2024 nneɛma bɛkɔ yie a, egyina ɛkwan a wɔfa so wɔde yi wɔn MP a ɛkɔ parliament no ɛso. Ɛsɛ sɛ deɛ ɔmanfoɔ no a ɛto aba ne pɛ no, ɛno na ɛsɛ sɛ party biara hwɛ sɛ wɔbɛyɛ de ama ɔmanfoɔ no. Nti ɛkwan a wɔfa so wɔde yi wɔn MPs no, mbɛtumi aka mmerɛ kɔn soro bi anim sɛ ɛnyɛ kwan pa. Saa the delegate system na ɛwɔ hɔ no a, ebi a polling station baako a nipa bɛyɛ 700 ɛto aba wɔ hɔ no, na wayi nipa bi mu sɛ saa nipa na ɔmo nkɔto aba ɛmfa nyina hɔ nom ɛma deɛ nipa 700 no nyinaa ɛpɛ particular polling station. Nti ɛno deɛ, ɛkwan a wɔfa yi ɔmo nkurɔfoɔ no, ɛno ɛnyɛ. Nti ɛno ɛna wobɛhu sɛ ɔbɛba akɔyi obi a ɔmanfoɔ no ɛmpɛ no. Nanso so na wobɛhu sɛ ɛkɔɔ primaries no nti no, na saa nipa no na wakɔ akɔ win. Nti sɛ saa nipa no win deɛ a, wobɛhu sɛ ɛduru no national election a, na ɛno so na ɔmo nso so bɛnya kwan a nipa na ɔmo mpɛ no a ɔmo akɔ akɔyi no aba no, ɛna ɔmo bɛto aba ɛde atia yɛmfa no sɛ saa nipa no. Ɛno yɛ baako. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu nso yɛ sɛ MPs no ebi a ɔmo bɛhwɛ so na ɔmo ayɛ ɔmo nso so adwuma no, ɔmo nyɛ ɔmo ani kɔtoo deɛ aban no ɛɛyɛ so. Eti deɛ aban no yɛ no, na ɛno na obi sɛ obiara pɛ ho animonyam no bi so ɔhu. Nti no na MP biara ɛyɛ campaign a, ɔbɛka free SHS aba. Free SHS yi soso ne bi yɛ aban no nko ara na ɔno ɔde ne policy ɔde aba. Eti wohwɛ a, ɔmanpanin no deɛ wammerɛ, efiri sɛ constituency bi wɔ hɔnom a ɔmanpanin no bɛwi, wobɛhu sɛ na ne MP a lose. Ne nyinaa no yɛ sɛ ɔmanpanin no wɔ biribi kyerɛ, ɔwɔ ne policy bi a ɔreka a wɔde ɛkyerɛ, nanso so na MPs no deɛ na ɔmo ne deɛ ɔmo de kyerɛ. Ɛno ɛna ɛkɔfa a yɛmfa sɛ defeat no ɛba. Nti ɛno deɛ me ne ɔmanfoɔ no yɛ adwene saa. Okay, wei yɛnhwɛ. Afei wɔn kyerɛ sɛ nipa 100 nkyekyɛmu ɛyɛ 57% ɛkyerɛ sɛ aban no ɛma n'ani nkɔ ɛyɛ enwuma a ɔbɛ create ɛde ama mmabunu san sɛ Ghanafoɔ nyɛ adwuma ɛnyɛ. Yɛfa ne sɛn? Ee, ɛno deɛ sese woba ɔman no mu a, ɔhaw kɛseɛ a ɛwɔ mu baako paa ɛne employment, mmabunu no nnwuma a ɔmo bɛnya ɛde ayɛ. Na aban no ɔbɔ ne ho mmɔden. Na atikyafoɔ deɛ, yɛwɔ nkurɔfoɔ a ne yɛ ane yɛ kaka sɛ there is more room for improvement. Ne nyinaa ne yɛ sɛ deɛ ɔba bɛto yɛ no ɔma yɛwerɛ mfi sɛ na yɛwɔ freeze on employment. Na aban a wotwaa mu no, na wɔde ɔman no akɔ akɔhyɛ IMF ase. A na conditions a ɛsɛ sɛ aban no de yɛ adwuma no mu baako no yɛ ɛnsɛ sɛ wɔfa wɔ biara adwuma. Nti ne yɛwɔ nnipa bebree awiewie school, ebi yɛ teachers a yɛmfa wɔn adwuma, nurses yɛmfa wɔn adwuma. Nti aban wei baeɛ no, waba abɛyi Ghana de afiri IMF ase. Nti seesei no deɛ, wɔtumi fa nipa a seesei akora me ne wo ɛrekasa yi no, seesei a no wɔfa security personnel sɛ ɛyɛ ɔmo a ɔmo pɛ police akɔ, ɔmo a ɔmo pɛ. Ebi a military koraa, ɔmo a ɔmo pɛ immigration, fire service, ebi a no ɔfa a ɛm sɛ ɔfa over bɛyɛ 100,000 of them. Ɛno n'akyi no soso no, wohwɛ a nurses ne teachers nso so a na ɔmo nso so yɛn post wɔ mu nyinaa, ɔbaa no wabɔ mmɔden a apost dodoɔ naa no, ɛna wasan fa emu nko ara 100,000 a wɔn yɛ NABCOfoɔ no, wafa 100,000 a wɔn nso so no otua wɔn nyinaa ka. Nanso so ma yɛn nka nkyerɛ aman sɛ wayɛ ade paa, nanso so yɛwɔ nkurɔfoɔ no bi wɔ hɔ nso so a wɔn nso so wɔn nyaa enyima no bi nyɛɛyɛ. Nti sɛdeɛ mpanyin ka sɛ epirempire a yɛnya akyɛ so ano, ɔrebɔ ne ho mmɔden no, ɔnsan nkɔ so ntentan ne ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn a wɔn aka so wɔn nyinaa bi nyɛɛ no, wɔn nyinaa nso ebɛnya bi ayɛ. Anɔpa yi, ma yɛmfa nsi, I think sɛ wei ne the most important aspect a bia mete wo nka paa. Na mekyerɛ sɛ anɔpa yi woaboa yɛ bebree na Hello. Hello, mbakyɛ wote me nka? Hello. Dabi, dabi, dabi. Nsuo no atɔ nti na ma nneɛma mu ayɛ den sɛdeɛ ɔsɛ bɛ ɛka yɛ no, but megye di yɛ sɛ wei ɛyɛ Center for Democratic Development, CDD Ghana, wɔn mo survey a wɔn ɛyɛɛyɛ, ɛna na me ne ɔpanyin ɛbɔ mu nkɔmmɔ na wɔkyerɛkyerɛ, na megye di yɛ sɛ nneɛma a ɛwɔ mu bi a ɛwɔ sɛ wote na nka wo so w'ani bɛgye sɛ wobɛte mu nkyerɛmu yie no, ɛna yɛdidi ho nkɔmmɔ. Na nti no, very unfortunately sɛ yɛtumi nso so ɛlusu ɔpanyin, but all the same no, I think sɛ deɛ yɛtumi ate ya no ɛyɛ aboa yɛn ama yɛnya nteaseɛ bebree ɛwɔ nneɛma mu. Ɔyɛ political ɛyɛ expert, ɔsan so ɛyɛ political lecturer ɛwɔ ɛyɛ Kumasi Technical University. Owura Owusu Agyaben ɛna yɛne no ɛbɔ nkɔmmɔ ɛde fa CDD Ghana wɔnom report a wɔnom nso ɛde ba yɛne no, ɛyɛ ɔno ɛdeɛ a ne deɛ a wɔwɔ ɛna wɔde aboa yɛn. Nti wo soso a wotie mi no, what is your response? Wohu ne sɛn? Wohu ne sɛ agya ɛyɛ anaa nyɛ? Ɛti wo so bɛtumi adwane wɔ Facebook na afei no watumi adrop ɛyɛ wo comment no wɔ Ahenkan 93.3 FM. We say, please, Ahenkan workers, good morning. Ɔpanyin kɛseɛ, good morning too. Na apɔmu ɛ sɛdeɛ ɔso bisa sɛ yɛn ho te sɛ ne, Nyame adom yɛn ho ɛyɛ paa gya. Yɛso yɛgyiri sɛ wo ho ɛyɛ. Ɔsɛ yɛde Nyame ase sɛ ɔde yɛn awura bosome foforɔ nso mu. Yɛn nyinaa no, yɛmmɔ mpae ne yɛmfa ɛyɛ papayɔ ne afei no nneɛma a ɛbɛboa yɛn ama nneɛma tumi akɔ ɛyɛ nka ma ɔman kɔkɔ Ghana tu mpɔn, yɛmfa nto yɛ akoma pɛ so. Wei ɛyɛ Yɛboa Samuel ɛde firi ɛyɛ Kɔkɔbɛn ɛna ɛde ba anaso KKB. Yɛboa anapom. Nyame yɛ adom asɛ sɛ wɔkyena yɛbɛhyia na owieɛ no so no, ɛna wɔkyea ɛyɛ Christian Edwin ɛna Olivia Edwin nso so ɛwɔ ha no mo so. Wobɛtumi nso de wo deɛ aba sɛdeɛ ɛgu so a yɛte nkonnwa so a yɛdi ɛyɛ nkɔmmɔ no. Yɛhwɛ sɛ ɛyɛ yɛwɔ a lot of issues to discuss, but anɔpa yi no, ɔnsɛ maakye dwumadie no so no deɛ, nkɔmmɔ no bebree wom. Ɛnɛ anɔpa yɛdi nkɔmmɔ bebree, yɛdi nkɔmmɔ bebree, yɛdi nkɔmmɔ ɛde afa akwan yɛn ne yɛama kumakunkum ɛkokɔ so ɔman konkɔ Ghana mu, ɛde afa assembly members for wɔn welfare a wɔn nso eso ɛsɔ wɔn nsa ɛbɛka. Yɛahyɛ yɛ school feeding program no mu nso nsɛm, ɛna CDD Ghana report nso yɛahwɛ mu nso emu nsɛm. Ɛdeɛn ɛna woso watumi nso asua na nkɔmmɔ a yɛdi ɛdeɛn na nso wɔ etumi nso ɛka? Mɛba wo nkyɛn na afei no yɛabɔ ɛyɛ nkɔmmɔ, but mewɔ ade pa bi ɛde ma wo, mewɔ something special bi ɛde ma wo ɛwɔ dwumadie no so ɛnɛ anɔpa yi. Ɛyɛ very very surprise, nkyɛnsi, but yɛde ɛma wo san sɛ ɛno nso ɛboa paa na ɛno nso ehia nkwagye ne duru baabi a wɔhyɛ yɛyɛ ho adwuma so. Ahu yɛyɛ honam ani adwuma no a, yɛwie a na yɛabɔ awuram ɛwɔ honhom mu so na yɛayɛ honhom mu so adwuma na ɛno atumi aboa yɛka bom a na abrabɔ no atumi atu ɛyɛ mpɔn. But Before then no, ɛnɛ yi no, yɛpɛ asase so ahu, yɛpɛ asase na yɛde adi dwuma kama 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 kama. Asase a manso nso ne ɛsoɔ ɛna yɛka ho asɛm. Yɛpɛ yɛmpɛ deɛ yɛbɛwie akyiri no na ɛkɔ akɔyɛ kɔɔto nsɛm biara. Yɛni alɔyɛsɛfoɔ seesei a yɛde wɔn ɛbɛdi nsase ho nso so manso tweɛ, ɛna yɛni ɛyɛ sɛbi wɔn a wɔn bɛti mɛti asoso. Yɛni kaku nkurɔfoɔ bi a wɔn anim kukuuku biara nso didi akyi a yɛbɛtumi de abɛfa eti. Nti no, asase a manso ani ho a ɛno ɛda ebi a junction ɛbɛka ɛyɛ Aboabo wɔ bi ɛda kwan no ho baabi a to 8 ɛmu biara no, ofra mpanyinfoɔ nso ɛbɛtumi agye ɛyɛ wɔ.